Over Mahama. One more pam for Yadamoasi. Yadamasi, you, any beer, Modiama, or my Ghana for ma. What be any? Mammy who sent and Toros half work with Tamo. Na my idea. Na Sabia, we see Sabia song. Said ye, Nenchie, ni Bobiano, Ancanatono. Young Mahama Anka and some Wahibia, why? They say, see a didico, and Chana Fiaba, na cat 3 years. When you made the Yebicha. Papa Moo Bonimu, when you made the Yebicha. Say, Wono, Oba, I was say, Nanado assessor tax, a year so. Now I buy any money, and I see levy webcam, at the Yeben, webcam, bear 10 tax webcam. Say, not ready by the chain. Mebois. I feel they must say, what the Abba said, the sports a levy. Aha, oh, come on. Some matters are cafobi. I don't some other Baba Bay. Matters is saying some bo levy sober. Oh, I saw them now born somewhere by your tax. Ubika some chill, not all born some swear by your tax and on sober. When I say a home levy sober. Oh, home, 1, 2 be a room to between a home tax and on sober, anymore. And yes, if funeral levy so more day back. I want also, yes, a matter, yes, some more day back. But I want to see some years so I am here better. Why? Say the man am baby. Na Ghana mama, was a mama dream be trying to so who sell a nippo we nipa we am and say in throne wood chamia. Some yet me together, I'm say, I'm my assassin with be fear me dinner how me video. Many babams near 2 a seeing in an sense. Where the air railways, one. Some George Soria, na DSTV, and one of the kiki, and a memo my say, Nanny Tirisa Betty could be. Tiri basa sakwala ketu osifuno no edan why any ho so your bodyguard you so e de banyu na ye de ye nka hwe why ye nka obi a hwe na enchenche bi aso e wona fe timu sisa wu ye so na Ghana fo no ya huma wi no enye adwuma na wedie no enye na home kakra Moses say akufu ado time nka ado ba yire ko dwa ya to ma okofi na mo teka mu ye dede kuremu na mo fi se audition bi na mo ye won ana na mo dwen se key fit bi na mo ye ni kuremu ye na mo so womra na obebu man mu tiri ene ye se 208 to 2012 nyame amfa akufu ado ama kamu nyina mu from 2016 to 2020 mu tiri na ye ebra na MPP nam court nyina na sabi okatachie otene wan kona na watwa ne dokono ne nkate ayachi na wohwe momo ne nam court ne ye ba kuro we so no e na maso evo no e de mo asie because mo na mo wo sabi etire ne kon ne kashira mo betimi aso ade so eba ti mo nka makoma ntomo yem me de mo baba 2016 na ya no mo fu edi sabi tire kuro mu ni bi na campus wo manya kon ne kashire ade so we me de beso wo mo ma dehye ne me manyina bewu enu nti na mu hu ne saa no opon ye si ye nyina MPP aban andananado ne Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia etimi kura Ghana fo ne si wi ase wi ase nkaya na omo hu ode ne sikasem nyina sikasem to sini omutimi kura o men Akufuado ne Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ena mudi nsam twerofo achi ene ye dede gu o man we mu amamu onye dede o ideas so wo dey back board na aye adwuma na reflect timamufo abrabom enya ma bia adwuma ena enya mi wowei ma men kan kiro me krom jusufo musa emabu na wo hokora no sabi wo na wo se wa bia adwuma wo adwuma nti ento abama wo ba emabu ne mrantie maaye wo ho untime mu omu nyina adwuma amamuo eya ideas ni se wo be create nyuma ne wo de noma manipa komu han no na setena mu beba board na nyamfaso woni nsunsuanso wo temamufo abrabɔso enye nyuma bi da bi ti politician ni bi a wonam okeka ma yewe na me ba da bi nye no na edibu man eno ne Ghana fuusu ne no yes inti amamuo ye nie ubetumi aye enye ya no mo hu se IMF atemoto
na sabi enye nipa binumu na enimu a wo de sabi cedi ene ekosi dollar no o cedi yen hyehyeye na ma dollar no enye dey ehun han no emfa cedi nkoyere no obeje ne ho why ti ehun no hwe ye nuanu ma mo complain ena 8 months Captain Smart asojafo bi anywhere beje o man 2009 yes 2029 asojafo bi anyi o man we why asoja aban no o man Ghana ye no o ma wie ti soja ni bi anywhere beje o man we Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ebeba 2028 2029 abebu man amama hunu se de yesi bu man eno ma true the vice presidency yenya firi ne so effect a enya wo man yi so ene sector baby a amasabi avoid the traffic ahodo ana ekoso nyina eno ne yefre ne se obi wonimdie obi ye kandini otimi bu man de odi na dwene ye bibi a create bibi aba system no mu a eba bua temamufo ama obi enya so mfa so ne yefre na mamu nyama bi adwuma na me wo workers say there bi politician bi kekasa eye ne personal interest businessman bi kasa e woni ye wo ni trim power de ba ma yen ka no koro nkyere mo Ghana fo mo executive mo amo koto aba ye nuanom delegate fo ye ka no koro akere mo ne se mamu MPP party ani mo ase na amamu ye se wode no me gu fom eno ne ye amamu na me di kan ka kire mesi mi kuro mu dwoso wona wo so wo nwuma se den adwoso fo musa emabunu ne mrante ye wo ho untimi mu obi anya adwuma nye eye ne ye wode bebe wo man no mu nhyehyeye a wo beye na de ahoto bebre wo man ma eno ne ye fere na mamu sa ideas no na Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia kura oze na na adubusa na se ekwan ben so ne ye befa so avoid traffic ye wo yen hospital wa avoid your banks ne other sector ne de ekwan ben ne ye befa so say this ye see agenda 11111 hospital ewo all the district A monhwe eno ne ye kan say ideas or call rounds etie from na wode na ninsu ade hunu kan ho enene ye hu saa no ma fafe yeti sei eno ne ye frɛ na mamu enkogina obi achi en pe wanko awo personal interest en kasa asomasi wo adwuma we en asomasi we de ne be bie sei da bi oboa wo nko awo de na wo dwene na emom ye kan ye wo ba wo de nhyehyɛ ye begu akwan mu amatemamufo asomu adwo wo mo ete sɛ de COVID-19 wo mu hodu Ghana kora ye mbeduru na eye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia enye sika na edibu man eye nyansa ne nimdie yes eye nyansa ene nimdie ti mu amo contest ya Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ena sabi eye mo message mu nia ni suade hunu me kama kire mu ton brand champion ne Kennedy wo kompre ko Japan mu nia ni suade hunu baako muntimi ye de Ghana mamo muntimi mu Ghana debi ni wo pesa wo ye no ka kire wo man no ni ye hunu se ideas se ni kurawo se na mebedi mampaniya me de bebre wo man ma na timamufu anya so mfaso enye kasa amamu onye kasa tentene mahama kan de chen sei ene ono ankasa na NDC fo nesu because amamu no nye kasa eye ne odi begu fom ama wo man ma eho ato wo eno nti na da bia me ye sabi akani kronkron ame back Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia 24/7 enya de mi menya because na idea na da ne tirim na nisu ade hunu ne nimdie no eye obia oba na mamu ye benya so mfaso ne benya nkaye ewo man we mu aye wure mfi eno nti ne ye ni abere se delegate ya mo MPP mamu ni ya boro mamu ni mabuna boro mamu nyeye munye ya boro munye ye mani nwisia ni nyanka boro Bawumia eyi obia ye dini di oman ani mu obeti mabu man oye nyansafo otimi didie ni ho eba otimi hyehye no ma matemamufu nya so mfaso eno ne ye kana mamu enye kasa ne kasa tentene ye nkotwa ntoro ento weesu ne yemfamu nko sede mahama ba ye ankrofo su ene sika ni system yi mu a even sidia
ɔmo de kogu dollar so ɛbɛyɛ 419 krɔkrɔ da dwonwa na nneɛma bogu de egu no ɛno nya amamuo yɛ nhyehyɛeɛ sɛ wode ne ɛwɔ wutirim ɛba board na nipa ɛwɔ ɔman no mu anya so mfasoɔ ɛno ne yɛfrɛ no amamuo nti yɛsrɛ mo MPP delegate yɛsrɛ mo munyai krɔkrɔ da dwon na mo yɛ Ghanafoɔ no a yɛahyehyɛ nkorɔfoɔ ntaade a yɛpae ɛyezu ɛyɛza no yɛsrɛ mo nenye sika na yɛdi bu man ɛyɛ nimdie ɛne ne ɛwu betumi ayɛ policy ɛnyɛ obi yire ɛna yɛ policy wo bɛpɛ mampani adi asabi ɛnyɛ obi yire a wate sika ware no ɔno wɔnyɛ policy Samira Bawomi anyɛ policy Kennedy akidifo ma mudi Kennedy akie mom yɛn kan kyerɛ mo Samira Bawomi ɔnyɛ policy yɛ nyina yɛ do MPP na ɛnyɛ obi atiri mo pɔne sɛ MPP entete empansam dabi na emom Samira Bawomi ɛyɛ Bawomi ho kani ɔnyɛ policy ne sɛ ne ewudi n'akyi no ne tiri mo adwene ne nani suade hunu ne nhyehyɛ ya opɛso wode ba na yɛn a yɛwɔ form timamufuo yɛnya so mfaso ɛno ne policy enye obi yira da patwa ɛno nyɛ policy dabi yɛn sabe si fam wɔ kuro yi mu yɛ kan ne yɛdin akane de Japan na ni nya de nkyɛn kufuado yɛn fa ne yɛdin mu man yɛn fa ne yɛdin emu man mom ma yɛn nyɛ yɛ ho aboro na yɛn fa yaw nhyehyɛ yɛ mu nyɛ yɛ ho pɛsɛmi nkuminya na nipa a obetimi adi wɔ man nanim abu man ama Ghana ho atɔ no obi anim sɛ Bawomi ɛyɛ nimdifoɔ kandini a obetumi abu Ghana mom yɛ moa ne yɛn som na yɛnyɛ yɛ nyina Ghana yɛnya no so mfasoɔ